the flower into my back. On Fanco, and Monoyame, which Ramo, Damase. We shall for said among say, Mammy, Papa, sorry, no. Your firm, your pass all them in the free side, we are coffee. Abaya, dear, what's it? I had here. I'm a post. Papa, I don't mean to today. Bema, I don't mean to today. Ah, Baya Group, why you? So my body. I'm a pump, I'm a Casonia, maybe already. Waiting up for my that's how you want to know. Yeah, what am I money on this family? You say you could not be family. I didn't tell you this family. Yeah, I'm a mother, I'm a mother. Yesterday, I'm a mother. Miss one, never again, That's good. My plus one. Easy. For downfall. Yeah.
sanity. Ebusiafo adesraba. I say uja. Lamar. Reverend Vincent Asamoah Ibedi anymore na wabompaye amegusu. Yabompaye. Yera wase. Kedi amponya nkoko. Wasɛm sɛ adeɛ nyinaa mu yɛmfa asedama ho. Nipa adwene mu ɛduru baabi a yɛananka yɛnte aseɛ saa. Sɛ nka deɛ ɛɛyɛ mu no nka yɛbɛpɛ sɛ nka yɛbɛbisa wo biribi. Nanso Onyankopɔn a ansa ne abɛbɔ wiase na wonim biribiara mfiti aseɛ kɔsi na awieeɛ no. Wonim sɛ ɛyɛ ma abusua yi sɛ wafrɛ didi ɛbrɛ te sɛ
enti yɛsɛ yɛda wase ɛwɔ Yesu din mu. Yɛgyae ɛna ɛne agya a wɔn ɛnsono mu ate ɛsiane didi a wɔtoo nsa afra n'aba wo nkyɛn nti. Yɛsrɛ sɛ Awurade wobɛyɛ wɔn werɛ akyikyifoɔ ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Yɛde aduanom a ɛka ho nyinaa ɛrehyɛ wo nsa. Yɛde abusuatoɔ no nyinaa ɛhyɛ wo nsa srɛ wo sɛ Awurade yɛ wɔn werɛ akyikyifoɔ ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Ma wɔn hunu sɛ ɛyɛ ma wɔn sɛ wodidi aba wo nkyɛn ɛberɛ te sɛ mu. Awurade sɛnea wonam w'asɛm so kasa kyerɛɛ sɛ ɛnyɛ na wie yɛn nie. Yɛnim sɛ yɛwɔ ho anidasoɔ sɛ ɛsiane sɛ didi ne ho too soɔ nti ɔbɛsɔre awieyɛ da ne mu. Kristo ahoyɛ da no ɔbɛsɔre na yɛne ne bɛdi da a ɛne awieyɛ ɛwɔ Kristo Yesu mu. Yɛsrɛ sɛ kyekyɛ abusua werɛ, kyekye adɔfoɔ nyinaa werɛ, na wɔn Kristo onya wo anidasoɔ ka sɛ wofrɛ didi na ɛɛdi nanso awerɛkyekyerɛ a wode maa wɔn no ɛboro adeɛ nyinaa so. Mebɔ mpaeɛ srɛ wo sɛ biribi biara a na wɔyɛ a ɔbɛkae ma ɔmfa aseda ma wo sɛ wodidi tom yɛn na nneɛma a wɔyɛ yi ɛyɛ nkaeɛ sɛ an wɔani fie bebree nanso wɔagya kaeɛ dum wɔ asase so a yɛwerɛ mfi da. Ameno ɛyɛ adeɛ sombo ma yɛn na yɛntumi mfa yɛn ho nyinaa ɛntoo so nka sɛ ɛsiane ɔba yɛ ɔno nante yɛn nti mfie aduonu baako a wode maa no ɔde agya nkaeɛ dum deɛ ɛbɛkɔ so de akae sɛ wonam no so yɛ nhyira de ma abusua yi, wonam no so yɛ nhyira de ma w'asafo, wonam no so yɛ nhyira de ma sukuuku a osua adeɛ wɔ mu ɛne mmea bi a opie bia wonam no so yɛ nhyira. Ne sɛntiɛ sɛ yɛda wase Nyame agya, yɛda wase Nyame ɔba, yɛda wase Nyame ɔnkron sɛ wayɛ abusua nsia na mu, wayɛ abusua werɛkyekyefoɔ, wayɛ abusua anidasoɔ na wama yɛn nyinaa hunu sɛ ɛyɛ sɛ nnipa tena aseɛ na wɔde ne ho too so na wɔwɔ Kristo mu. Yɛda wase wadom yɛn nsa no nti. Amen. Sɛdeɛ nkra ne baeɛ a yɛyɛ ntoboa no wei ɛnyɛ asafodeɛ nkɔ asafodeɛ mu nti yɛbɛsrɛ deɛ ka wobɛgyina agya ne ɛna anan mu no yɛtoto yɛn nsa frɛ yɛn sɔfo Reverend Mrs. Mary Fosu na wagyina abusua ɛna ne agya anan mu agye wei no ɛde ɛsia mu. Nana sɛdeɛ ɛna anɔpɛ yi wo de yɛkɔ so no yɛnim sɛ ɛto sɛ yɛn a yɛ sikasɛm ɛno nti ɛnɛ Trinity asafo no ne adɔfoɔ atwa ahyia ha nyinaa atoto yɛn nsa ase akeka yɛn nsa ase sɛ wɔn adeɛ kakra yi yɛde boa abusua no ɛwɔ ɛka a wɔrebɔ no da. Thank you very much.
nyinaa